Aha.
Oh, Nana Sanyadi. Sana, yawo ahemfo, ene ahemafo bebre, enso awrebo. Enso awamanonia, omo etayechi. Na yabedru kotofie mo hade, de ntiana. Yade botai asese obinim. Obi ho a wo social media na ena ojeni ye. Ye ntunse no fanche mo ansa na mama me panimfo ababekasa. Me amekasa mini internal relations officer. Isaac is officer. Me is training. And baby, you know, also be actually sometimes any of us ho. Now some shady man I said you know. Me a professional journalist. You wamra I do a juma. So oti obi asemoa. Emra no say because near walk and one seven ubisa no. No so na no. Who are walk asem no. Take size. Who dey to say referee. Near what no sabe pepe na obetro. No one beside the past, I'm going to find a home. Now, no, I can't do it. Oh, but I was in good class and now my travel class and to mine. Now, we are what's I could say, baby. Someone cross your station. No, because I sent to French labor. I sent to first amount to quite a man care and come into it and go to Jessica. Now, Sabia Cronto. Yenia, Yatisika Gasro. Nasamukuanto. Mukuanto. Musimulia. Let us say, no matter what happened, tradition must go on. Any amania young talking da. The best Asante might yasi. Ghana at a Asante mai. And who about this Saudi Santini Bia every you know and up yesterday. Asante the Pinkum. Asante the more Asante the more Ade.
eti era semo afi nananom awie mama kwan na nananom nso abese mo bibi kakra na ansa na president Robert Kasano yamma kwan ema nana Kofi Senya Honorable but we say money na onse ekoma bibi yo honorable first time dasi abujafo ya chiemo ha ema ni je pa ne ai ekuoi ma wo se kuo no enam asie sorry enti metese kuo na sorry pe na kwan bia so no se de yegyina yenim se otumfo dwumadi a odi a woka santima bom se se santima enya asante region go minianom santima tre ekoko dibo a eko voter region enamba bia asantima de yaka se we asantinia eno che se we tribe bi o nipa mienu mi ensaka bom no mo twimpuntu o mo se o me de ba o mo bra bom a o mo ya santima enti mesremo mabura masori no the president akasa ene ma akoso o media efa yewura ho no yesremo mo maburu ntese mo na yetamachi mo na kuro no wo mo na dachi wo mo na masori yesu no ayeyetu anamo ababedu se no yetamu nyina amachi yetamachi de mo ye bia no yetamachi dindindi etimu nkoso me efrem na na Kofi Senya obia nim jumadi amadi no asantima ho ase na yatu ani a eduga bia na emu obia na se ne mabu na so dia na ne emse me kra na no mawie kra me da no mada enti mo adwuma ne yetamachi dindindi me da masipa se mo pie na mo ba beda mo ho adi nya me hye obia obaye me hye obia wotwa asantima ho na hye akase no ko otumfo no nso nya sunjie no nya adwuma mai den yeda masi bebre oba san fama na no yo ofa yetu so no yo nana odo oni ekuo kakaka nyina amuhu no edom boaboa no eninu no nana odo etibe winsema na onsi bibi kakaka fanche kuruma nyina ansa na yakọ president yara se na madima na bebre ho yawo se mo asam papa na tia gura mu namti na ema bia mo gira me cha ha ne ngwa so ma be chia ya ha ye firas kwa ba ya nim kakra bia na mafa fofoka maguma ni mase yara obi ase se ekuo kakra ka enti sei ye to ye nsa frɛ mo se mumla ne ekoso no enye de etai na ye ngwase seven previous na wo hwemba bia nyamedi asante aduru baby odi ahira duru na wo hwɛ enipa bi fa 33 no de esi ne so ensem ya nsem bi wo ho a wo social media wo ntimi hwɛ wo hwɛ wa kuma benya kuma yade ya po obi anya sakasa woni bu kapa ya santia ensemfo kapa so asante sa ya ade se wo kan ye ne ya muwa wa anu nkyerɛ sɛ yesro na etitia ye nya ye ni ntino ye nya ye ne ma basa santini ba bia ni ate sɛ ye titi ne ofie me yeso asa wo hiri bia wo asa no ade ne sa to dai na wo hiri na ntomai sɛ tu ya se o sɛ tere ya se na wo kan samfo no me yeso asa wo be di atwato wonim samfo kan cha sante wo no kura no metimi adonso twa ho hia anya wo afa ne mampon anya wo afa ne tepa anya wo afa ne tete afinso tesa he wo kura obi aniu ye nyina ya kwama no ne economy ne ya no nyina na efo onfo VIP da anya sante wo na ade bepedi efiri na ekoye ka kire nipa da sani bia wo tie ye nne so wo so mbe koso aya ye besere ye wura ye bu ebu kasa na omie mu ma ye besa na wotwe mienu na ye hwede ye besi Ghana ya asante ani atie ne di nka di independent ma asante di 1935 obi ani ansa na Ghana no kra no obenya ne independent enti enyansa mu nimdie mu no hwe asante man mu hwe enwuma ye bia de support Ghana hwe ye wura pamla kese hwe ye wura despite hwe ye wura kwa 14 just mentimi kika kwami chemo enipa bebebe eduma omobi enipa afa enye nipa kitwa enkankan ye TV station Ajapa TV Ajapa radio yewura enipa dodo a afa enti so obi so obehye careful mo didi asante atemu a efi na akoma bro no ya sore we ne dia ya de kire wi ate se obi anya careful because the eba no one share enti me next
ya for brother be ko wages ni nyina so akoye na ye wura dia me feel say na ekoi die wo kaseti anu a enye police ni ene be ba bechew ye me tutu mo akonfo o ma ben asantema mu anu o mo wo ezu a ben asantema mu ha na o mo wo enyansa asantema mu na o mo wo ekoi be fa so e betwew ni agya wo kwa na de eye simple na nanom be frew na o mo ani wadi enti ye da obi a oba ya se de obi ahwere ye bia no nyame onkoso ana onhyira no me se anye nne ye be koso ya ko wo se sansamfo no etuo betwa etuo twa dia ene agya ye kafo pa ye traditions ne aga se ye kafo a ye be kafo a cha betwa hwewu benam sentiti ya titi ye ne fia ye firi mu no ye firi royal house nti ye keka nkwasi asem be ro kan kwasi asem ye se opportunity ne ye take ne ka nkwasi asem kyerɛw ne ka cha so wa hene makura ro ye kurasidi o kente na santimam na beto firi ye was o hene ma no ehyaw no asantimam na beto firi ye kente papa asantimam na wo ti ye papa asantimam na wo Ghana ana asantimam na odi asika aha Ghana umpo efie bebebe nyina echi asantimam ya hwe Ghana nyina na me kra no ye ni bro abekasa o me yente ho no mo mfo mo Ghana ne afie asante na ye de besie Ghana o de awura me yente ho na wachi me enu pe na ye hwe wo ababa ba fa ha no obaje passport o se no wuram wo abaka no ye hie obi ahwe obi anu ho resource che ye na asante ye ya asante obi anu ho japade che ye enti abete ho sampani foro amanofo no se chire abi ye de awura no ba fam na afa de aba de afra ba se chire ye awura gwaka ye awura ye president ya to abama no ana na ko ma promise on ko na ko so wo program adro ha time a ye ntra ma amanofo bi se chire amfa ye awura ni mu twitwiri fam wo ba pa campaign wo ba ha ba jinshira wo jinshira ni wi na ma wo ba bi onkra no mo bra da wo mo keka nkwasi asem na mo support wo no ye bi sida enti obi anka na kuma nti yoyim asante ya sole no ya sole ono ade oti gira kire ma no ye nche wo mo edu bless ye se ma ye wura hu se ye ya asante man nyame onhira obi a ya ba koso aye nyame onhira mo na na odi o be so famane so ka na anya udara yo asa the local president wano ye ko ye executive member nana bafo nana ubani bo se mfama nana amane pia ago ya santima asante kotoko hukum abim baba ya santima asante kotoko hukum abim baba besebo emse jumedi edi bebe enim botaya ebi eti etu sa na bon ye na nanum bi edi kai etu sa na mo ibi emra asante ye kokon ye wona nam bi onma o mutu o musi ho a sabi omro ho ma asante obi ti se nana ejosoyini dikopem sabi ya dwo no me kase ya dwo no a ye ni kusu se ni amelo kase ni twitwa no obi ti se agbakas kase ni okofo senso yesi ne ndi moroso obi ti se nana tubo akodua ma wini esem ikono nana mampohini boyina nantio also de no man adai na adumi no so ni esuro usuro santiriba besro moja ye nana mo di sebia song omoja na koji asantiman na se to penso o chichiri asantiman hwede asantia no kaka broma ya da on say enkuro ha asante de o hansom sampa hwebe bieda hwede banada subeso ban ebayi ye kan se nsoko tese mitimi bo enkuro ndi
asante atuano domaji ni esmina oye santini etimi ala musa onim do oye on do asante ni kra take my in do asante ni katie yana brate be so the prince oti onana petrol so no cancer for o musa onana no djuma odi ma asante on do asante ni katie Ekwasa Santini ba no bafo Koni di yakokra miensa na kwachichi ko ene kwansa Nesu ne yekeka obia o Omo mesu yesu emi ekete so a ni aduru ha ebedi pa Wano si eba ni be so nyansa ye di nyansa be chem nyansa wo ho ye chem stan papa je Ene Santini kwato ntwa ba ko o pompa ma katan be di for catch us any dey papa Wanu ya be kwa kuto sante eso be catch us ni dey no Italian me Sabi yeni anwafo ni ntokwa yeni sayufo ni ntokwa yeni profo ni ntokwa yeni fantifo ni ntokwa yeni kanse dagoma fo ni ntokwa yeni kusas fo ni ntokwa yeni wala fo yeni opia ni ntokwa naso yamanwofo yi omna hachiri yakwa ho asant fo pemasem kuma mokwa ai gana nkoso na be hu bantwa wo wasafo wo chaturu town wo ibantwa wo yakanse amekom naso boko bozizongo anwaga Fatiru town abo Accra town almost see ahemfo akase o ha munyina eba yewura ha edi edo ne ye chire mo eno atam bebe eti mota ye ne ye pege kwosuru mu nwuru mo no mota ye no ni yesu ye kwosuru ni yeko na rofon so mo kum yesu akata ni tini so zanum so mo kum ni tini apaja ko mu jayi Gamu ye asante na mo meso ene ko Japan a o mu so atwi o ko France a o mu so atwi asante ka Germany mu ya de me se me no penese ta bebio asante ra o me antie ho o mu se asante ye problem e magana obi a fagina no se asante ye problem yes so ne se to ro mi ta de yekai akawo jo ahome that's one thing chance pede ko fi toki ya uhunu ye yes me antie ho uko Roma e wo Italy mem Vatican e no atade enso omudi omoso uko France Monaco e kro kitikiti e na France omudi omoso go where it Dubai na e kro kitikiti o here de diso yeso ya here no wa na yeso moguo ewiase ye wo to fo mi edupe na wo wiase a o to fo Nyankopon o to fo se dunya me kase o to fo no me pa na ma honhon ma ye homo de eti so ti asante ba ha so je ni ko de be nya ba ha no asi cross za ha na sondwe wo be nya sika protein ni bedura no asi cross nurse ni ba si cross doctor ba no asi cross Ghana ma bro chere asante tell no do kan ye ni e de ko ti bro ni ekun ye ye di papa bomb na man no say these people 100,000 will come the body tell number of chiboni quality ya jifaudi 1935 as Ghana pe faudi number 3 ye e mo omo ye nya faudi na afa de se be so do poto chi so de bomu ya boss goal and I Ghana abepim de nya yiri bo site hwesika efiri maba Kenya as new month we encourage twa mo chia na mo pia sante ntia na opi papa konwa se be so mi ma konwa kwa enunua na se be so o di chami atem emma so de emma so china wo asante madu sante e di chami atem a ofie ye beto awo wo ye se training di semi na so beto video so we kika kwatesem a chia sante a e de na wo dwane no tu na mmako e na dwuma de ye di ye nya ne ne enyai
edwuma de bedum bi a beba ha na se bi so yewura ha ya besiesie ha adodo ha aguguru ha mi se de aka nyina mi wura wate na dwada mi so beto ne penifo anim se mi na no ma ya ade edika dikrata be emu an odi tu kwan na ka poside akukude na ka ton sisi no na ka de ani bihia ma achi no enu ti no e be da mase mo mba nyina se nyakopon se be bi ofri bae no nyakopon fa no kodu asomdwem mi enka se ye ko wo koro ena se yakosie na kofa di bone di abreye de na dwuma se ne se tu adalma se tu yam kase o mo amane saka dwuma de na wade ase se tu yam kwete adalma o mo amane saka de akonto de anim se tu yam kase adalma o mo amane saka ne gbadie bi ado bi akwa so e papa de o mo amane saka o ba saka ma ne aha nana bafo bonya ana ote ne nkano because was asante ya opening for ya odom ewe mu na women's organizer ewa ha na ya befre no na waka bi kakra bi akre ma awoye mu afi na president edo na no bisem eba betuga na founder of the president aba be ka guarantee oye ni so de hu na oye se baby amount for bi no de asante no kikiri from the no wa betu mo nkyene e de akre yen na ekuo bi ewa ha yebema mo nso mama yempoko no ntoma kakra biwa ebuko na efe mo sai e ba cha ye ko re efe asantema ho dadwene aha asantema ho dadwene omo boa yen t-shirt ensi ebenom ene ade no etese mpanifo awo bebe ena se asene mo asantema ho dadwene da mo ase papa na gina wa hefa se gina ni wode abetutu so na afi ya ma president asibibi kakra eri ache ne manfo bowinsen fama doctor set onene ekuo yen titine ni doctor set onwen asante odom monyeso asante odom samati okuma pema sabe pepe ya da obia se ya benefo ya kasa me pese me toto bebre ya da obia se obia wo fo ka e baaye yankopon hram enkanfo ni titu ye koduru ne enkanfo no wo ho maya de nyame hram mo amufi atinkyire ne beje baaye yankopon hra obia beso a nyame fo obia koduru asomdwem na kakra me ka no ene se MTT regional no Asqua division commander boss bituche mo waya de nyame hira abalete for baaye nyame hira mo waya de nyame hira mo pa na modwuma nkoso obia obeboa asante odom ema ese yesa Ajapa TV Ajapa radio nyame hira mo opim so nyakopon o hira mo pa na yekọ sika radio any TV nyakopon hira wo mo na afa yemko untumi TV and radio omoso yankopon onhira wo mo pa obia wo po ayema work year successful nyame hira wo na de meka ma ato utirim ne se after your work afa de ko we abeye ku a ebetenase tienie pa afa de ko we ebeye ku abetenase na sebe ensamfo a engrofo die no ya betususa ya de beye nipa a obeye sa de ni bio no yen kant yen fan to dwa ha emum so da ya sebe eheritim yana na ya ka kire se na na ebom mo wam ya ka kire ne se oda wona nana ose to abebio se be diga ka kire se ahemfo mienu ya friends atumfo mienu be na wo esoro ne asase so de baako wo soro baako wo asase so de wo asase so no ani otumfo ose to abebio nyame kase ono ne asumdo asante wo dom asante wodom wonu misa Ghana ha say ye sika ne de hwe Ghana bibia be koso pia ya asante enti na na mote ya ntie ho ya sira mo amanyafo munyi mu mfiri ya asante semmu obia be pa akonwa ana obia be pa bibia oba na nana so ode ne die ma nana muso na mohihye nkrofo achi no mu di nana atam ya sira mo ene efiri ne ekro saade ne bi sika na habio saade ne bi sika na habio akwa bi afafo na odi panyina tam
ebi sika na happy ebi sika na happy asante odom me say ebi sika na happy afa ne yeba be lunch nkese ba lunch koi ya lunch ko ni wie ne ko ni betena se wie a ene yebe hu say yes say obi ese wono owa no a wotimi di atemo a yeso yebe kire na me hu say yeso ye wo asante odom yantra se mo obi mfa asante ani mu nyafom ya asante hu hia yan ya asante no hu hia yan ebi say ye nana se ya me ya asante hu hia yan eti ye ne agyina yan ya asante hu hia yan anya san ko bi emfaka emfinka ma ebi mfiri takrade ema ha ebi mfiri sahwino ha ema ha ebi mfiri achichiri ne banjere ema ha ebrofo nyina tachima enipa ne bebe firi tachima wa de na tefo eba dai eno ye wie program na ngofo dai etete yechi a mo beda ama de achine aye program enti me ka na so nkran se mo asante honya dan ehiam efiri ne eko obi antimi fa asante ani munye fom bio efiri ne ekro obi antimi fa asante ani munye fom bio efiri ne ekro obi antimi fa asante ani munye fom bio nana mi teacher bo mo ma nana msa woda nana woda da wo mema ne ma yetu ye ho asi wo se ye beko nana ti woda da nana woda da nana me se woda da asante odom ya wodom bebre ya wodom ankasa eti obi a odi asante ani mbeye fom no ye betu ni susa obi a odi asante ani mbeye fom no ye betu ni susa yakobon shira obi a wo ba he wo kwa yakobon fa nko enye we ne twato se de emi nuanu medical ka no ye beye ye sramo omo a ye wo platform so ye best 1000 over 1007 and we ani ba he ye sramo a mon kan kire mu nuanum yakobon ya adoma ye next event mumma enya massive monya the big time mumma ko biase nyina hu se ye wodom medamu nyina ase yakobon shira obi a wo ba he na nyame nka ho ma udwumadi a wodie bia enkoye ma na yakobon ya adoma yesa esisha event fofora munya matima ba ameya ya mana yefe nyame shira obi a about something doctor ordinary president Dr. State President Asante Awodom na Queen bra you dey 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 ba we sama bi ya wojina me nchen sa muhuno woye walani sebie kronto wonye santini o na Asante hu donti osi ye wianti wo measure se woye santini what's here and Asante Awodom apembaba your friend Queen obi a wa bia ya isira ya besre se me di kai kasa ye no we Asantini a ensro so we di ka race course now obi to one say o tribe different bu no we say ai we tatao we say ensro so we Asantini na to bo de to banchi now obi free of my fufu bi no be tatao there be we are journalists now we call you journalists bi tatao say I Asante for the munu here Kasha is all front Asante for we are the leaders you are the mutual you are the mutual and the above na betra me meet me try tell obi ti baby e tro nkwasi asem brofo basa wasi what brofo tell ana e dey na betra aye ti me tro bie we Asantini be nya kokuduro say ye nananum aye na ye njima no ye to aso ya ba Asante my hobai ya ba ye wa hobai erunti obi anya kokuduro na wo a wontre udi no but modern say the president abeka no odu udi beka ho na enkese ye any event bia no a ye hu say ampa ye number no eye say e bia no ye t-shirt fofo enti ye hu ye number no a na ye di udi aka ho bebre na kan ye ho kura na omuni page ni so we have page ne numbers are also aye keka ko 2000 aso ni person ne gina ha mesre mo am free nkra ba Yakobon hira mo am free north e ba nyame hira mo am free bekwai oboase ene Asante nkura hodo nyina Yakobon hira obibia makoma
baako nananom ɛda mo ase nananom da mo ase afi DJ bɔmɔden sɛ wobɛdi nnwom no kakra aha na yɛabrɛ deɛ na nso yɛgyina ebie aseɛ yi yɛmfa no ada yɛ ho kakra na afei mpɛnsi obi no nyame nhyɛ obi biara na mesrɛ mo founder wabrɛ ɔse wɔ nka hwee ɛgya wusu dago wɔne ne kɔfa bae ɛgya wusu ɛgya pɛtiwi dago okuku seku wɔne ne abrɛfoɔ hene no wɔgyina ha no na ɔse wabrɛ nti wɔ nka hwee ɛnɛ nti ɛgya wusu ɛgya pɛtiwi okuku seku host no ɔno a ne san yɛ asanteman ɛwɔ dɔm asante wɔ dɔm kɔfa bae ɛno no na meso a meka sɛ yi ne internal relations officer Isaac Nsia Foster eti meso meka ho bi na ɛna treasurer ɛso ɛwɔ ha Gina wa bre papa nyakopɔ nhyira wɔ ba pa Gina wɔde test nyame nhyira saa man no mienu a ɛka yɛ ho no na yɛhema baako pɛ na hema ɔno ana na wɔkui wɔ kasa ya ko sɛ yɛde bae ɔhema nyakopɔ nhyira papa odi ne dwuma nyinaa awɔ ɔpem so aha ɛna odi ne dwuma ɔno sɛ nsɛmtwerɛni asantema ho dadwene ɛda ne so papaapa mpanimfo executive na menhyira obi biara ɛne mo a mobaeɛ nyinaa no adeɛ kye ne sɛ mote sɛ Agyapa TV yɛwɔ nice mote hyɛ sharing social media yɛmbi bia kɔ social media wiase fa no aba biara no yɛwɔ aberanteɛ bi ɛfrɛ no nice ɔno ɛna yɛ MPRO ɔno ɛna san ebisan ne bibira ɛma yɛ nice nyame nhyira paa asante wɔ dɔm bo ni baako pɛ ɛno no nice baabi awo bia nyame nhyira afi DJ sɛ mo wɔ hɔ ana mama adwum no asu ama yɛn